Yesu Kristo wode atemu ebe wiase. Yes, Yesu Kristo wode atemu ebe wiase. Nti onipa ahobabe ana waye. Yana etoda enipa bi edwen se Kristo oma biem. Wona media no so ene montene so ene ade a uti bebre. Empo asori fie. Sofo bebre. Dodo na akura nim se enya de se Yesu besa aba. Medofo ente sa. Yes. Yesu Kristo a ebra bi atwam. Oba atiasefo asase so. Na yate ne ho asam ne yate ne ho abakosam no. Me pacho bebre. Na no pai wo se menka je wo se obesa babiem. Obesa babiem. Jeme so amen. Amen. Na ne maya etoso mienu we no. Oba ade atamuo abetua nipa ya brabo ene ye so ka. Ti so hame. Na me pacho bebre unim Kristo a ebra asempan koso no. Dwane ba hwe na ekira kwai. Wanya sundua ma okra. Kristo be boy nda. Amen. Yesu Kristo obasa babio. Obasa aba. Acts chapter 1 verse number 9. Na ba wo ba no wo de atamuo na ebe wiase. Adboyefo be gina he. Dodo a enim Kristo. Osuru bom na asase jeso a me pacho wo be gina he fa. Yango Acts chapter 1 verse number 9. What you say? Wose na wakan yenum wie no wo hwe no no. Ti abra Yesu Kristo ebe free wiase. Akoda janche no. Yes. Wani asomafo ne dom ahia no etwa hia ene omu di nkomo edi nkra. Nti waka ensam wa nyina kire omu wie no. Na wo hwe no no. Na asuafo no ahwe Yesu Kristo no oma no so. Oma ne so. Na mununkum ne gye no firi wanim. Na mununkum a hata soro ya me pawcho bebre etoda na atonsuo agu atasfo asase so amenya aduane adie no. Ere bai agye ne firi wanim. Agye Yesu Kristo afiri asuafo anani. Acts chapter 1 verse number 10. What you say? Na okro no hwe soro ha no. Dia bra Yesu na mununkum kwa soro a asuafo no hwe Yesu ha no. O se hwe emarima banu bi o sentade fita bagina won nche. Brother nyame asamu dia danse a kira no pai sai. Emarima banu bi a o sentade fita. E bagina won nchen. E bagina asuafo no nchen. Ana o kan so se. Ana o ka che won sai. Galilee amarima. Ade na mugina na mo hwe soro yi. Dia banti na mugina ha. Mapaja mani ahwe soro amura ho yi. Yesu awafa no nchen ko soro yi. Nazira ni Yesu Kristo a wafa no ye nchen ekwa soro yi. Obeba sara. Hallelujah. Amen. Oso ba de rai. Obeba sa. Yesu Kristo a tro no di adanse ese wa free ye nchen kro no. Oso ba de rai. Obeba sara. A Kristofo moma mo bontom yam. Hallelujah. Amen. Kristofo papa ya Yesu Kristo kwan ade akwati ni mu no moma yam e bonto yam. Na ya njefo no aka akra bi onam kwa so ba. Na adeboyefo nwie efisa ba wo pa no oba betua enipa ya bra bobone so ka. Ti mi se ma se matudi se Yesu Kristo wode atamuo aba wiase. Nti me dofo ya wo hwe anopai me pacho bebre hwe Kristo akira kwai. Amen. Amen. Kwa Acts chapter 1 verse number 11. What you say? No can so say. And what can say? Galilee amarima. Ade na mugina na mo hwe soro yi. Denti na mugina ha mapaje mani hwe soro yi. Yesu ma fa no nchen e kɔ soro. Yesu Kristo a wafa no nchen kɔ soro no. Obeba sara. Obesa basa. Se die mu hunu se wo kɔ soro yi. Hallelujah. Amen. Oba o metie ni frofo ani biem. Debi. O metam Capernaum. Antinsi Galilee. So just here. Yes. Ama manipa empim no aduane ni biota. Sadi oba ni so gwama no. De toso mienu no o ma ne sa biem. Na mo odi atamu a ano ya den ana ba wiase. Ti so hame. Na unim Kristo na ti bonimu a asempan kwaso aro sakrawa den tantam. Na ba ji Yesu Kristo di. Na atamu a eba no enie nyan. Papanefo be dwane wo namurom. Janka Yesu Kristo din da. Amen. Waso obesa ba bie meboa. Obeba. Wo banso a onipa bia behu no. Nipa bia. Me na me ka sho.
onipa bia Sammanum kura behu no. hallelujah Amen. wo kura wo sori aba de nsuo fa no epuba yi na pie Be na pie. de yesie no obepie aba de jato no mo hye no obepie aba brother de ka twifa na so eda no obenya honam foforo abe face judgment the awurade asam say oba nipa nyina behu no Revelation chapter 1 verse number 7 to 8 Revelation chapter 1 verse number 7. ke kaba bo yengo Ose hye. Hwɛ. Onamununkum ba. Tiayo was Yesu Kristo wanamukumu eba Na ni nyina behu no. don na kasaro ebra otwedi apokwame eyi ni tumi adide kira John awa temu a eba no anu ohunu nsem woyi ana Yesu Kristo kira ne se ontworo fanya hweso won fama yi isi Yesu Kristo wadi atemu oba wiase te me dofo a wo hweye na no pai ahwa ben wa ya o de twa no hallelujah Amen. wase se kwa Wase hye. Hwɛ. Onamununkum ba. wase wanamukumu eba Na ni nyina behu no. ani nyina behu Ene wona wo no no. ane wana ho ya ba Wo no no. hallelujah Amen. wuti nyame na se hwabraba wo bo hwabraba wo bo Ni mankoye. wase ani nyina behu no Ne wona wo ane no. wana wo no no Yes. eda ya bebo na senuam atete ni padini famu obetua so ka pia ya ne wo ne mfe no obetua so ka kasa cha ni podasani etim hwe wo soro ane asase na wode nwene eche ede hye no obetua so ka Etua so ka. ma ya bo no obetua so ka hallelujah Amen. eti nyame asamu a ye ne makasafidie so ka asabakafo ahoto a eba sampa no dawuro no mepamocha wo ahwefo a mo hwe ye mama ye mfamu aba mfamo bra ye nsuro bane no twedi abodi atemu oba wiase Shanga excuse ni da Amen. wase oba nipa nyina behu no Yes. yes Ene wona wo no no. ane wona wo no Na no asase so musua nyina bebo ne ho abubuo. na asase so de Emusua. hallelujah Amen. o join tribe bi ai na ye tribe no de ye de no ye different nyamesom ne yeso Different yameson. wase asase so musuaku nyina Obia behu no. obia behu no se Yesu Kristo ene eba nko Na wonyina bebo ne ho abubuo. na safo ni nyina ba de ba Bebo ne ho abubuo. hallelujah Amen. afei na aya benabo ne yem hyehye Hu. na we dwane na we fa eti Yesu Kristo eti na baba pa na ena ya nti asem yi Gane demi. na saa eda no na de wotena boni mu no obenu no ho Yes. de wan fa Kristo eda no ne wura be ho janka Yesu Kristo den da Amen. enam se obaba biam no nti no waya ensa na wade bi ade amaye Yes. sa ya nhwe so na ya nyina asem ni ni so obesa ba Yes. janka Yesu Kristo den da Amen. Luke chapter 17 verse number 26 Luke chapter 17 verse number 26. Ato sai Watwere say. Yes. Na se de ye Noah nanimu no. eti abra Yesu Kristo eguso ka sampa Yes. so ti ase wo ye mfadu bi kire ewiase nipa nyina no wase monkai so ti ase se dia ya dia bai Se de ye Noah nanimu no. se dia eye no wanani mu no Sanso na be ye onipa ba no nanimu. sanso na ba dia bai Onipa ba no nanimu. onipa ba ne banam Yes. Yesu baba biem na ne ma ye to so mienu me so wo dia temu na eba Shanga Yesu Kristo di da Amen. wo dia temu a anu aten ana eba onza Ghana han ani wiasa setan yatie no sam se obi nya asam no rekokɔto a so o sika otimi tue sika na ɔno odi fo no ye bua na bem Buan bem. de odi bem no ye bua na fo Buan fo. hallelujah Amen. bari agwade nya go pase men kan jo se wɔn a wo ba no wɔde tene ne atemu na abo Yes. Mebu ntanchia. wo mu ntanchia Debi. Shanga Kristo di da Amen. wo di na sasa me no mienu ye hwɛ ya kwan ne ababo ye so onim Kristo a hwɛ na tira kwan no pai mo maji Kristo adie mo nso Yehowa Yes.
na mo nante se de na asem no kire kire yai amen amen Luke chapter 17 verse number 26 wato sai na se de ye ono wanani mu no etu wase se de ye no wanani mu no sanso na be ye oni papa no na sanso na ebe ye oni papa ne nam wase wodidi enanu mu no wapenso nipa didi wonomoy wo ware yere no na wo ma wade de kosi da no wa sha da ware ade bai wase no ma wade ade kosi da no wa sha da kan ade kosi da no wa ahyane adaka ni den so yire no so bae shanka skuso di da amen o ma wade de kosi da no wa hyane adaka ni enanya no ana ekoso nipa didi no mo yi o ma wade sore gure ni je kosera no pai afei na obi ena nkwan so a okofi anya tuma baba bia no goye yo hallelujah amen okogina kwan ho eko charge kofi hallelujah amen ebinumu adi wo mabrabo to chacha Ghana for brantia ebinumu hweye na mo sakra ma dwentantam e ma hwe Kristo akira kwai yese dosu woni pa binumu mabrabo so dodo Janka nyagu podi da amen to so bra verse number 27 what say wodidi wasi na nipa didi wonomai wa wale yere no wo ma wade de kosi da no wa sha da kan na nipa bebrebe abrabo nyina ye honam nyoma nko a abrabo a ebetimi aboa no amina timi yakọ dankom ohwe tira kwai we nyame adom na no ena no pai waso no TV a wo hweye abawa tim se won kwasore me preach wie pa tutumirika ko hwe Kristo akira kwai kwasore fie ko nyame aye Shangas Kristo di da amen to asobra and to aso na tro say wato sai wase wodi di no no mai wase na nipa didi no mai wo ware yere no no ma wade de kosi da no wa sha da kan awade kosi da no wa sha da kan no wa ahyani adaka na ensu yiri no bai na ensu yiri ne bai na ebe sei wonyina ti no wa penso what the 120 years abo nipa kokko e wo bone ho ni nyame asebo bari ko wi ase nipa bebre ebu no wansam ne se eye nkwasiasam nti obu ho no ma otie nyame asem se o so mom ya nwe ho ye frite se Yesu ba eye ne wo kra ne enwo Bible by how many years ni no wa kan sao na bibisa se me pacho ebra woni fiye wo nkura bremba pim sabre se na wiase no ete on se ne wo bebra asesa e ka bibi kirawo pa Jeme so amen eti se de no wana ne ye no wase sa na Kristo ma ye to so mi be ye keka Bible verse number 28 wato sai wase senso ye lot nanimu no ti se de ye lot nanimu wodidi na wonomai wotoi na wotone wodiai wototo adan hallelujah amen hwe mansion se nkrofo ohie enya mansion keto wo hye japade sa wo hunam fam ma wo unipadua but wo kra de wo hwe kira kwai onibi no time for God adiachia business me fa ha na sa na monto no kura na wo tuo an wodi ni sika support nyame adwuma enka hadwen skan body somewhere enama kase ne ma ensan ne akotwebra an wodi akire enoma emfa nkoso ma omanum an wodi ni sika support Shanka ba de adi amen to asobra wasesenso ye lot nanimu no Yesu Kristo di atemu obawiase odi atemu obawiase mo mo nam kompani su kum nipa atemu oba atemu oba Shanka Kristo di da amen to asobra senso ye lot nanimu no se de ye lot nanimu odidi wonomai wotoi wotone odiai wototo adan verse number 29 wato sai wase na da lot free Sodom koye no na da lot free Sodom koye anu wojane so free so toye wojane so fe de ba free so toye enti lot penso no me pa che onipa na wo ho no na nya ntwen ne nkokuo na nya ntatia so jase yes na nipa bi so ne nam na omo make nkrofo dan Yesu mesi wiase o mesi wiase ye dan ye betra me atemu obi ani ho praise God amen wase men kan so baba biem yes to dwamanfo sakrawadwe okronfo me pacho sakrawadwe hallelujah amen Jesus Kristo pasa yenya nkwane yenya no moroso ada na da so ti bonim wodi atemu oba wiase na obaba manipa nyina hu no se de ntumi kase yete
Shanka excuse ni da. Amen. Twasobra. Luke chapter 17 verse number 29. What was I? Na da not to free Sodom koye no. Na e da lot to free Sodom koye. Na oja ne so free so toye. Oja ne so free so toye. Na ebe se won nyina. Na ebe sa de bai. Won nyina. Ebe se won mu nyina tie pen so no. Wo so be sa ba biem. Yes. Ye ni generation twato. Yes. Enu ti na bonsam so gu so ye adwuma kese. Adwuma. We are living in a simple generation. Yes. Shanka excuse ni da. Amen. Dientia atemu oba wiase no. Yesu Kristo di atemu oba wiase no. Ma me chiro dientia odi atemu oba wiase. John chapter 3 verse number 19. John chapter 3 verse number 19. Dientia Yesu Kristo edi atemu oba wiase kwa. Wase na ye mom ne atemu ne se. Tiayo. Wase ye mom ne atemu. Ane se. Ane se. Han na ba wiase. Han no wa ya Christ no. Wa ere ba. Wa ba wiase. Wa ba wiase. Na nipa do sum ne se ne han no. Nanso enipa pinom em person baba Kristo nchai. So just here. Yes. Kwa. Wase na mom nipa do sum se ne han no. Enipa do sum esen han. Efri se. Efri se. Wonyuma nyina ye bone. Hallelujah. Amen. Wasi nipa do sum se dey. Han no. Se sum nyuma doso. Pa. Eche han mu nyuma. Pa. Isum nyuma. Adoso. Yen kukuno. Yen sero. Yen tunadu. Yen munanu mu ase. Hallelujah. Amen. Position kakra wo pe no ne na maduro so. So for kwoti asore. Na wakukum wo penfo de ahye property ase. Ensanjira ne ndi. Ene TB Joshua wai. Okọ. Hallelujah. Amen. Ene TB Joshua ba cho wai. Okọ. Ube pa konwa di. Se mampani minister. Me pa cho Joshua mpi wo wai. Okọ oni ho. Jali John Lawrence ba cho wai. Okọ. Ewiase wai ebetwam. Betwam akọ. Enti ampire wo ho amfa kwambane so mpa wo wiase. Dabi. Na boni biada oni baba di biada eho akire no wo ubenya ho atemu. Ho asotwe wo ho. Jeme so amen. Amen. To so bra. John chapter 3 verse number 19. What was I? Na yemom ne atemu ne se. Was yemom ne atemu ne se. Han na ba wiase. Han na ba wiase. Na nipa dosum ne se ne han no. Na enipa dosum se ne han. Efri se. Efri se. Wonyuma nyina ye bone. Onyuma nyina ye bone. Na obiara ye bone no. Na onipa biada wo ye bone no. Watan han no. Watan Christ. Na wo ma han no ho. Na wo ma han no ho. Na wo amu ne nyuma ho atan. Na wo amu ne nyuma ho atan. Verse number 21. What was I? Na de wo ye de no kure no. Na de wo ye de no kure no. Oba han no ho. Yenti na ye bo asempa no dawu. Se na no pa bia hwe me firi bia no me pa wo chawu Yesu Kristo se me nka nche wo de atemu ba wiase. Yes. Na ebeto wa o kan wasem se. Kan wasem se. Hallelujah. Amen. Judge ni ban na obehye ye kan se time ana date ato obi asem so a ebre na nso. Ebre no beso. Ebre na nso. Am ye asem no. Ebre no beso me beyi docket na ba. Na ye bebie faalem. Na won samu a wo samu a ya tworo no se enya a ehfa na abegina atemu oba wiase na eyatemu ko hwe a ehu jeme so amen Amen. atemu no so eba sam ye won krofo a ehya ase afiri wo no so Ehya ase afiri wo so ye onipa bi a atemu no be hya ase afiri wo so ti hayi kai 2 Corinthians di kaka ayi can I say Revelation chapter 12. Emame. Okay. Revelation chapter 12. Aye. Okay. Says 12. Sorry. Revelation chapter 6 verse number 12. What was I? What tell say? Was it and so no to so no? Was it? What the baby am ka se kan wo de kan wo de kan we na mame. Revelation says 12. Says 12. Revelation chapter 6 verse number 12. Atemu na ba. So I say atemu na ba. Ebeyi hu ama wiase nipa nyina hu. Yes. Atemu na ba ebeyi hu ama nipa nyina hu. Ke kam yenko. Revelation chapter 6 verse number 12. What was I? No tin so anu to so nsia na no. Tell you was it? What things anu a etoso de bai? Nsia na no. Ensia na no. Johnson mi huni. Wase na mehuni na asase wo so kese na asase wo so kese na wo wiada ne tum se nwi kotokuo atemu a Yesu Kristo adi ba wiase no wasem na be kenka kira no nyenzo enya nkwada asam dabi jeme so amen amen so TV no na ohwem ya hwehwe Kristo kira kwa na sakra wadwen sakra yese ba kwa wie ya jo bon ne so boss ase ne se wodi atemu oba wiase na obegina no sai
enti John so ohunu sa de abekọ woten so no atoso nsiana no no woten so no atoso nsiana John se me hunu yi John so ohunu na asase wo so kese na asase wo so kese na owia da ne tum sɛ nwi kotokuo na owia we ya hata we ya ya na abo so ti ase yes na ye nyina timi ko ba bi epe no wo se ba de ba ɛdane tum sɛ nwi kotokuo ɛdane tum sɛ nwi kotokuo awia pia sɛ mahan meboa on sɛ awia mpia na ye kusukuku we di wo sɛ awia na ɛbɔ mahan no ɛbɛdane asade ai aye tum sɛ nwi kotokuo awia si badu sum ɛdane kane bi anhyai dabi wona so wi so wiase plant nyina nya dwuma ɛyɛ sum a wo sum a ɛyɛ yie brother enema bi na nkwamu aba o yes it is how hwa me sister me pato bebre so hwa ye ne a ti asema ye no kan na boni bia wotimu bia no sakra wa dentantam Jemeso amen ko wose na me huni asase wo so kese oya na ni tum se nwi kotokuo oya dani tum se enwi kotokuo na wosane dani se moja ana wosane ye rebe dani se moja hallelujah amen osane adani ayi se moja so ni moja o sa uko no obi epra ana se ke twa na bibi twa wa ya hwese de setie ozo hunu moja akora no ani so biru nti osane bosome ebedane ese enwi koto I can say ebedane ese moja yes Revelation chapter 7 verse number 13 what was I wose na wosoronsoroma twehwe asase so na osoronsoroma abetutu afresoro abegu asase we so esa broadman from akase wo so ne tete na ba no bunu no guo utie nkyirikiremu kura ensoma na emuduo no cement yes modu papa na hweba bi ewiemu wo na ensoma wei atuo na efiri wiemu ba ana eba nso a ejedi akire asema ba na bio eti Kristo so de atemu obawias yes Jemeso amen eti me dofo a wo hweye menim suban ne abrabo a wotakukuom a uyi na die sa enya asakra wadwentan sakra mo amon kwasore mo hwe Kristo akira kwai na mo nyine ba ni na mo ntene nkyirekirem suro bone na atemu na ban watimi akwati wanya asundwe amen Revelation chapter 7 verse number 14 what was I wose na oso yi ni ho koi na woso ha hata hoyi ebayi ni ho akọ ate se nwoma wabobo na mepo ni supo nyina tutu fridi wo mepo ni supo nyina tutu fridi wo na asase so ahemfo ene nipa kese ene asafo hene ene adefo ene ahodenfo ene nkoa ene adesie nyina hunta obodan hallelujah amen wase asase so ahemfo pacho na wotia konwa so enkowure nyame fie se wo sum nyame asafakire akwabosomfie akogu nsan komato ne kosua nyame asem kasa kire yense so jase ye ntimi ne di nyame epono so ne abosom pono so mane eden na na si nyame fie na ba kosi nyame fie na ba kosi abosomfie o kan wose fakaza de makaza nyame na fre na se abosom ne fre o kwase de bia wotwa me ka je se wotia so de mo kwa Yesu ban le ukojem me kan kwa kira wo yes wo patie na sakra eba bata ma wo se wodi nkonwa no eba ma abusuafo na wo sum Kristo awa hutiam na wo pre dan kwa ma kra Jemeso amen we ya se tete no na ahini wo ahini na wo ho David mo pansu nyina na onyankopon ne si hene na abosonsem ni dabi bere na te sai nkoye mo yi nyame si nkyai binom ana mo de abosom abata ahini na mudie no te safo ni nyina ana onyankopon ka mo wasan wa ase kwa wase na asase so ahemfo eti wo mu a omu fa kompane so ebedi akonwa nyina da akonwa kura wote so kura na nya wo dia you know it by yourself enya wo dia wo ko tue sika ana waji akonwa na tena so meboa yehowa so de atemu ba Jangas Kristo de da amen to so bra asase so ahemfo eni nipa kese eni asafo hene eni adefo eni ahodenfo eni nkoa ne ade sie nyina o nipa bia onwuta boda ne mepo de wo mu amamfa nyamesuro mo bra afei osuru bom na asase jesu na onyago body atemu na ba
wase sa bone ba de ba obehunta boda ne mepo ene abotan mu ade omo akosiesie mepo ne abodan mu na waka kire mepo ne abotan no se nipa bi no ba ka kire mepo ne abotan sai wo hwe yenso fa ye hunta mfidi wo te ahwa ne yenso fa ye hinta nya de ba mfidi wo te ahwa ne so ne egwama ne bufuo ne ho hallelujah amen ɛda no wa wo de ho kɔto bosom so ubedwane wa wo je bansere to wasen ubedwane praise God amen ebinum amudi adi fotofo achi mubedwane mu nem mo tonton no nten wayere e won so dem mubedwane Shanka Kristo din da amen atemuo Yesu Kristo so di bawiase if is nipa ponokura nipa panyamnya sam ho Jemeso amen dente do choko ento so na tro se wato sai verse number 17 yes efri se na bufu da kese na du na bufu da kese no atu na hwan na obetumi agina no hwan na obere ba obetumi agina no and no one can escape no Mr. Yes Kristo me dofo what the atemu bawiase etemu obi nda dan kan je say nyame mfatemu obi ama who told you na ka kire na no obi nya sikasam ensensem kakra o ba ne nkokot o de ne ko en sase woni ajapade awodo a ni pepe so mu gifu sem me pata o ba ne nkokot so pejases bebo a na de obo so ba sase se me kan je say what the atemu oba o mbeso obedi adi ya atemu a obi ntimi nwane Shanka Kristo de da amen taso ka verse no 17 no verse 17 ehona si kan Zephaniah chapter 1 verse 14 Zephaniah chapter 1 verse 14 what you say wa twere se awade da kese na ben eti awade se men kanjo se eda kese bi a o hiesia ode ba na de ben aben ewiase wan ni da obi a oda say your mother's day yes your father's day wo ho me boa your women's one day ana asa wo wa woda birthday praise God amen ewiase obi a wone da yes so just here Jesus Christ say men kanjo se ono so woda na eda no wo no eye ni breda yes eye sun ani adwutwa da yes hallelujah amen eye da won siesie se obetua nipa bra bobone so ka ti aso dem sa charge oye hook up with them obi aboa so ati ase obi aboa abi adwuma company kese e do ato ano hwe kwan a wonam kwan a wo fa so you say wakati anso e na wonam kwami se bokro no wo adwuma binum de pen e bokro no tarisha bone hallelujah amen won mo bosa bra we nyina ye nyame ni so achiwade afo do wase adane de bai wase awade da kese na ben awade da kese no aben na pentam se ti gan afo a me pa mo choba bra mo hwe na no pai awade se men kan cho se ne dana ben aben na pentam se ewiase nyam ewiase kusa ewiase ben wo je ho ti akristo fo pinu mo hwe ye wo atira kwan na mo nsuro no amen ewiase kwa se ayi okuani a wado profuo na adu baabi a esese okokotwa ope apafo emom kokotwa aburo no na ohwane wo tutu de ye no ode akogu san so yes entata ne de emu asa no ode oja betum ahye meno mienu ye nkwa je nwasam na America jeme so amen tete do choko Zephaniah chapter 1 verse 14 Zephaniah chapter 1 verse 14 awade da kese na ben awade da kese no aben na prepare time say hallelujah amen MC am so mo fa time anon to so ma me na me hunu mebre ni ye me bam jo bebre time ye te do choko wase aben na prepare time say awade da no aben na prepare time say awade da ene anwuno say awade da no eye nwuno say odombere ma tiam dendenden wo odombere ma ne tiam dendenden wo da ne ye ni brada wo ye hia ne ahokyere da wo ye hia ne ahokyere da say ne amanfo ye da hallelujah amen da no nipa be ho be kire won nipa be twa bio o manchen se wasi a umbesu obi abetrem da no be dwura to ogu ntumi nyawo hallelujah amen wasi da ne de bai wasi da na anwuno say da na anwuno say na odombere ma tiam dendenden wo ho wasi da na anwuno enye ni je da o da bi da ne ni breda said de to da udu birthday wani timi je ho an wo yere ene mo ni timi je ho no da no a Yesu Kristo e ba no eye ni breda yes so sofo adi ni din atwo no so na what ya saw them na o ye cancer is afama fama o cancer what is so nyina ne buafu
Jemeso amen. Amen. Yete do atwokwa. Sefania chapter 1 verse number 15. Wacho sai. Edane ani brada. Wase edane ye ni brada. Ahohia ne ahokere da. Ahohia ne ahokere da. Saya ne amanfo ye da. Ayo saya ne amanfo ye da. Esum ne kusu ye da. Esum ani kusu ye da. Anunkum ne kusu kuku da. Deda no kanye bia nhyirai. Zibibi ba wiase o. Yesu Kristo de atemu oba wiase. Etimdofo na no pa wutie ye. Na wo hwe ye. Se wo we media no so. Na dodo ahwe o Kintom TV so. Me bo kokko urade asem na na opa. Yes. Se wona kakra aka no fanya misuro bo bra. Yes. Hwehwe Kristo akira kwan so nyame ye. Ebirum di nyame som ni di agoro. Shankas Kristo de da. Amen. To aso bra. Ento aso na tro se. Wajo sai. Edane ye ni brada. Wase edane ye ni brada. Ahohia ne ahokere da. Ani bra ne ahokere da. Wasaya ne amanfo ye da. Wasaya ne amanfo ye da. Esum ne kusu ye da. Esum ne kusu ye da. Anunkum ne kusu kuku da. Kegawa bo mame. Totorobantu ne wosebo da. Totorobantu ne wosebo da. Aba fasuo mu enkrom ne abatenten so. Eba afasuo. Yes. Enkrom. Ane abantenten so. Ene sonson me aso. Hallelujah. Amen. Obitimi si manhye sa asam no aye POP. Aye POP. Asije nyina nse eho be ye nwunu. Yes. So jase na afrei wo chese wo da obi anye dede han. Ensu ota onte. Onte. Agrada adwa onte. Onte. Hallelujah. Amen. Na wa ye POP no quality one. So jase no aye no quality. Yes. Praise God. Amen. Everybody say me kan jo say atemu no a wode ban. So jase eda no obi abetenka. Obi abetenka. Me na me ka se o. Yes. Eda no obi abetenka. Hallelujah. Amen. Tete do atwokọ. Safania chapter 1 verse number 17 no. Wacho sai. Wose na me hie nipa ho. Wose wo be hie nipa. Na wanante se ni frafo. Obanante ti se ni frafo. Efrise. Awurade ne wan ne bone. Wose wan wan ne. Awurade ne wan ne bone. Enipa di bone wo wiase do. Papa. Asa bone ye di nyina ye di ti awurade. To se mo kokọ. Emva Kintom TV so. Se na be ya wona kakra kan no. Obetra se suru Yehua. Yes. Shangas Kristo de da. Amen. Obi abekọ atemu na dwanenim ho. Obi abekọ ho. 2 Corinthians chapter 5 verse number 10. 2 Corinthians chapter 5 verse number 10. What you say? Wase na etwase nyina ko pie Kristo atemu ogwananim ho. Etwase ye nyina ko pie Kristo atemu ogwananim. Obi nam de onam baduase ye na ahwa katia. Etwase. It is must. Yes. Etwase. Wasi yetimi ko. Na je say untimi escape. There be. Hallelujah. Amen. Enti wo hene beko ho. Wo hene beko. Akwa beko ho. Yes. Minister. Jeje wote akonwum bu nkrofo ntan. Beko. Hallelujah. Amen. Osofo wan. Obia beko. Yes. Sikanio, wo hianio, ohu ofo, ohu nya fo. Sa wa bodam, sa wa dwunu mu da ho. Obia ba re bai. Ebeko ho. Ke gaba mo mame. Na etwase nyina ko pie Kristo atemu ogwananim ho. Enti me tofo wo hwe ye. Awurade se me kan jo sai. Etwase ye nyina. Etwase ye nyina ta. Ye ko pie Kristo atemu ogwananim ho. Enti ye nya ye kan nyame asem. Ye beko ko pie ho. Yes. We ye sapakani o hwe me. Kwa ba na fa so kan nyame asem. Motive nyina ye sika. Sika. Ni obedie ntia. Kwa fa so kwoti aso no kra anya papa. Anya papa. Hwe ebra esese nka odi firi osofo na ase a wa ma bre na nso. Osofo da kem eyi woni bre. Wasifie wonim bre ko nyame frɛ no. Wonim kwan ofa so a wo peke ye. Na bi. Ana watiri nyame enkyerɛkyerɛ ho. Ana wafa komiso ko bia sɔre. Abrenye Kristo na ehyaseɛ. Da no ebɛyere papa. Jeme so amen. Amen. Yagwa. Wase na obi anya de onam nipadua so ye ya no. Obi anam de onam nipadua so ye oyɛ. Papa. Boni o. Sade ye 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 no. Hallelujah. Amen. Enti Kristo fo papa ye peda nkwa. Mom ya nyire honko yanim. Ya wakati apoda yanim. Yes. Ayakatua aya da nkwa. Na Kristo nkuto na betim de amae. Shangas Kristo de da. Amen. Eti wodia kan se fanyamsuro nante bo bra. Enhwa ahonya ne ahokyere bia wonamu enkwati nyame akwai. Da bi. Na Yesu Kristo se wodi atemu ba wiase. Yes. Wa kwanya ubehunu amane. Jeme so amen. Amen. Atemu no eba wo ma ode hye wo no mase. 1 Peter chapter 4 verse number 17. 1 Peter chapter 4 verse number 17. What you say? Wase na ebe no duru satemu frase onyankopon fie. Ekristofuo bi no mo a. Mode mo ho atoto nyame asem so. Na esum ase mudi bone no. Mo asem na making God. Hallelujah. Amen. Yesu awu anya ne tie nyankopon senifa so. Wo ti aso de hwe abraba a wo bo. Braba a wo bo. Na wo gi Yesu ho nso a. Kra.
Yesu kakra. Obi kura teme ka se, "Ai, asori sika de ye ni ye tafere ho." Tafere ho. Na ye tafere ho na se kire ne say. O twitwim. Hey. Hallelujah. Amen. Asori sika ye ni ye tafere ho. Tafere ho no kire mase. So ya so no pani a fanya misuro ayi onya mduma. Yes. Ebinum kan correction wi a kwansi no ma wi agombotom. Ndi to susu ofie. Kan was ya na de ye ncheke nkan. Ene Ghana ska. Ghana ska. Hallelujah. Amen. Oban kunani nu a wo firi ni hie mu nyina de ni sika ekoto ayede adaka mo Yesu anim na nya kwans. Na kwans. Wo de bokro no wasori fie ho. Na mba bato. Jama ho kire enu ohia adokuru binu bebre no no. Wo si so no kro no oba na so de. Kro no nketenkete waso de. Yesoma no anu de bia to so. Yes, Kristo se me ganjo se wo de atemu oba wiase na oreba hye se fra Kristo fo aso. O Kristo nya wo hame wa bra what say. Amen. First Peter chapter 4 verse number 17. What you say? Was in the bread du set temu fra se onyankopon fie. E bread du set temu no hye se onyankopon. Na se free yan so kanea. Na se e free yan so kanea. E bewie wona wonte onyankopon asem ne sen. E bewie wona wonte onyankopon asem ne sen. Na se e den so beju oni patene ne a. Wase atemu o hye se free hanfo so. Nyankopon fie. Na se free yan so kanea. Yen ne yagye asem na di. Yen ne yagye di. Yesi asakra. Yes. Meboa. Wunti obi agya asore ko. Wunti. On say ye case. Ye case kese. Wunti obi tibi kase me wunti. Nkwaso ye case ma. Hey. Jesus Christ say ye ntwe akra ma no. E den na wo de wo pam akra. Wo pam akra. Hwosuma wuyi na di wasoro fie. Ho ba onti woni mu nkira no. Hallelujah. Amen. Sofo obi ba wo nanse asese wona ne bom paye no. Na odi ka charge wo. Ka charge no. Sabo ni nyina ko jam. Hallelujah. Amen. Yo ni babu wo no mo a abreche nwoma ene drodra wo no mo. Ana odi babu gura enwanguo nim. Nisu ne banche se onye nyame dia. Jeme so amen. Amen. Wase wodi atemu ni hya se frɛ. Nyankopon fie. Nyankopon fie. Na se free yan so kanea. Bisa so fie ho no, nyamamo fo ho. Yes. Akronobofo ho. Azanfo ho. Wo mu tu nuro ho. Bifo ho. Hallelujah. Amen. Ya beto oba na ebinum ne nam enuro so aso ya asorokofo. Mboa. De sori na katakati ani sa. Dwirim ni katasehye ne proya. Isanga skuso de na. Amen. Tosobra. Na se free yan so kanea. Se free Kristo fo so kanea. Bewie wona wonte onyankopon asem ne sen. Odofo a wo hwem ya wonim Kristo. Be Kristo. Wo hene hyemra opese timu a wo de mra na hye ase free ahemfie. Yes. It will di di wadi hye bi. Se de be ya wotimamuni no wo besuro. Hallelujah. Amen. Jatemu na eba no waso de hye ase free Kristo fo so. Yes. So ye Kristo ni na titi bi no na hwem ya. Fanyamsuro na ntio. Ba bia wonam bia no bo wadwen pose de wo ye bia nyame hunu mu. Dutimi nya bibia mfa nsie no. Jame so amen. Amen. To so bra. Na se free yan so kanea. Se free yan so kanea. E bewie wona wonte onyankopon asem ne sen. Wo ma wo mantie nyame asam. Wona wo mantie. Wo mo mantie. Sasem ye kan obi ntie. Masa. Enam na so achi. Wo mo mantie nyame asam e be yo won sai. Wo obi preach o TV so kura na koto preach ya. No ye free ho. Ye free ho. Media no so no na mo ya. No ye free ho. Burunia won country na ni je ho. One na media no nsa no ohunu se obi aworo no ho na placing bu bi abeda ho pe na okobo so obo play no. Hallelujah. Amen. Ye preach na ka wo hye. But onye da. Onye. Was it say free a Kristo for so kanea. E bewie wona wonte nyakopon asem sen. Wonte nyame asem bewie won sai. Na say de so beji ni patene ne a. Sa ati so beji ni patene ni. He na de won fere nyakopon no de boyefo begina. Enti na Yesu Kristo mo janda so kasa. Ebra wonya maye ebre mu na sese wo sakra wadwen. Na hwe na kira kwai. So just here. Hwe Kristo kira kwai beji asubo. Anya asubo bi aso kekese True Faith Church International kuma se sokọ bande be. Wood Village. Branian fan ko sutirim ko bo woso. Bola Johnson. Na honte. Yes. Na nkonkro metena mu. Na tibi ye de awurade pe. Jeme so amen. Amen. Ye bebu obia ten. Obia. Revelation chapter 20 verse 11. Revelation chapter 20 verse 11. What you say? What you say? Yes. Na me hu ahemwa fita kokoro. And you don't say atemu da no ahnisode hu ye no. Wo hu ahemwa fita kokoro. Ene de wote so asase no osoro dwan nanim. Ene de wote ahemwa no so a osoro. Ene asase dwan nanim. Na wanya baabi amawon. Na me hu awufo nketo ne akese. Na don't say wo hu awufo nketo a. Ene akese. Ene akese. Se wo jejina ahemwa nanim. Se Bible ka se awufo nketo ne akese a.
Chese esikafo ne ehiafo ne adefo. Ni adantemu. No separation any adantemu. No separation. Obia. It is only sika fanyamso bo brawo. Suru nyame bebu obi aten. Obebu obi aten sika ni benyina temuo, ye ni benyina temuo. And the Bible na kan wasem ko. Revelation chapter 20 verse number 12. What you say? Na me hunu awufo nketo na yakese ye. Etu John so hunu awufo nketo na yakese ye. Se wo girigina ahwenwa nanim. Se wo girigina ahwenwa nanim. Na wo biebie nwomam. Na obiebie nwomam. Na wo bie nwoma foforo bi a ye nkwa nwoma nimu. Bie enwoma foforo bi a ye nkwa nwoma nimu. Ye nkwa nwoma. Na wonam sama watwa nwoma no so mpu awufo nketo na yakese ate. Yesu Kristo di atemu ba wiase. Eyifa na odi wo. Enwoma be pa na odi wo. Eyase nwomam. Hallelujah. Amen. Klabum. Praise God. Amen. Secret society. I saw the talk from the so betua. And yes, we need you. Obi. But when you're not so betua at all. Men are maybe sick and come myself from one talk and so be a cast has not to argue. So I saw the man our tiano on tia tight on talk correction. Your bar for their movie on support of evangelism. There be your quad chat in Nisika. He said, Madam, me patch me up. What I saw them all yesterday. Jeme so amen. Amen. Yangwa. Wasena wo bie nwoma foforo bi ye nkwa nwoma nimu. Bie nwoma foforo bi ye nkwa nwoma. Na wonam sam watwa nwoma nimu no so. Wonam sam watwa nwoma nimu. Ebu awufo tan sade wonwuma te. Ebu awufo tan sade ere. Sade wonwuma te. Hallelujah. Amen. Obia be hie na temu. Obia be hie na temu. Ede ya ti ase ye bomoden se adechie bia ye be dia be so wurade ani. Yes. Pacha me do fa hweme so de na ya manya mi ehira. De na wo. Na wo bi enkwaje kwan de ma wo. Na wotimi asan atemu a onyankopɔ de ban because we san atemu no a enye se obeskepu na mum atemu na chie no wo de admoyefo begu gema hye wo. Yes. Jeme so amen. Amen. 2 Peter chapter 3 verse number 10. I come last quotation about 7:45 for my pon. 2 Peter chapter 3 verse number 10. Adano ewiase nyoma nyina be hye. So just here. Yes. Atemu da se abenubom na se Yesu Kristo sane na abofo de kan no bebu atanya ewiase nyoma nyina eja betom ahye no. Yes. Yanko 2 Peter chapter 3 verse number 10. Yanko na ruade na be bose de oyifo ba tayo otwodi bonya wopon na Peter so se boye kokose. Yes. Me dofo a wo hwe ye awurade da no a eya atemu da eba e be bose de oyifo ba e be boti se de oyifo ba mu no oso de kukuru be twama kro kromfo be na oba obokoko onka waka kire okura yen sa da no be ba da bi wo ho anu wo fumu aba it is ana Yesu Kristo ma ye tosu mienu e be ye. Yes. Na ne ma na oban o de atemu ne ba ko emu no oso de kukuru be twama kro emu no oso de kukuru wei e be twama kro na ewiem fitiase de be hye asai na ewiem fitiase de be hye asai asase ne emu nyuma nyina be hye asase ne de be emu nyuma nyina be hye eti enyuma ye de ne hunu nyina eja betom ahye na se yenum nyina be hye ya eti brother wo hye ye sister wo hye ye eja wo tie ye me pacho bebro awurade asem sim bisa wo se yenum nyina be hye ya papa na sesamo ye abrabo kunkuru ni nyame so pam ana sese ye wo de be abrabo kunkuru ni nyame so pam abrabo kunkuru mu ene nyame so pam fa ho tie bo bra na watimi anya anigia ama okra daache wasuru bom na sase jesu a atemu no wanya nkwaje wom di nyame asem se abrabo papa bai ani nyame so papa bai na sese yi na die. Yes. Awo ahote abrabom me de masam wasi de me pese me kacha ahwefo nyina ne se Yesu Kristo obesa babiem. Yes. Wode atemuo ana eba obi antimi nskapu etimi hrew dodo a ehwe ye so tiase na mu gi nyame asem di nyina da momfa nyame so nkoso adante dodo a ehwe ye ne a munim Kristo na mo adan ye mo ntanta wo wiase mo mo hwaje nkwa no na mo benya sunjama mo kra na atemuo no de ebeba itumi nti o me sha yenda amen ye nyankopon ne abankese ye da wase ye hye woni munyam wona makoso me ehunu se okọ no wonkọ sa akwa abesa babiem na na mutum no kon bebu enipa tense de enwuma te je so pacho se huye mombo na sema ya te yentimi fa mobra na upi anya yeraba otumi nti ken ho ne sa kire yenda amen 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 yada ahwefo nyina ase yade azambaka djuma no abanawe yenti sabre ya bie phone lines no atum obetime afre abadjuma de no sisi a True Faith Church International kuma se Sokoba Wood Village Bola Janche ene anopei ye no beche onyame asem no
ya beautiful lines no e de atom ti say o hwe TV no numbers no na a good screen no ase wo no obetimi afresisi a ya be peke wona ye ne atwetwe nkomo de wo ka ana se obetimi de wanu disem afa so abayisisi a ya no ho hanom akopem se no nwotwe ebebo enti obetimi afre de abaso ebe peke wo be bia wo hwe firi bia no ye Kumasi Sokoba Wood Village True Faith Church International and hello. Yeah, me pacho, good morning. Hello. Yeah, good morning. Good morning. Me pacho, dini baby akasa free. Me pacho, I from me maapna. Me kasa free Savannah region. Yo, me pacho, me do for me nti wano pe. Yeah, that's Sankanina sepa. Yankupo o insurano. Amen. Amen. Yeah, that's it. Obabna from Savannah region. Yankupo insurano no pay be. Yo. Ubetime afra badwumade ne so. Hello. True Faith Church International. Kumasi Sokoban Wood Village. Bola Junction. Hello. Hello. Yeah, me bacho dinu baby akasa. Morning. Good morning. Good morning, sir. Me bacho dinu baby akasa free. Bacho me kasa free is to with Kofodia. Me bacho me do for me nti wa no pay Kofodia. Bacho me pe na nshram. Mama ya nshra pa. Amen. Amen come on nshram. Amen. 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 Nyakopo inshallah. Right away from Eastern region Kofodia. Yada ase bebre ubetimi Hello. Hello. Hello, me bacho dinu baby akasa free. Hello. Me bacho ete won kan kasa. Bacho me kasa free nkoko. Me bacho ya me ntie won free nkoko ano pay. Me tie ma so ni mu fiti no. Tigi so. Me bacho kasa me ntie ho wo TV no so enti kasa gitu ni mai. Ya nkoko Islam. Amen. Mungu kwa nyame mbwa Mungu kwa anka sempani ntire. Amen. Amen. Yada se bebre. Nyango ponso isha. Hello. Hello. Yes sir, me pacho uguni ni baby akasa free. The friend is in Kasafri Bosso. Me pacho mi saze kimi enti wa no paye. So from Amishop. Amen. And asem pakajima wa no pa wotu yefo. Yada se. Yada se Me pacho yes. Afutu boom. Yada se nyango pon isha mo koso na mo hweke Tom TV ni program yi. Awrade isha bebre straight away from Goso me ba. Hello. Hello. Yeah, me pacho udini baby akasa free. Bajo Kasafri Kosiklo. Me pacho hey. You're from Kosi. Me pacho yo me do for me enti we. I'm Shram for Yamuka Samponi. I'm from Shram. Yada se bebre Nyankopon so ensha bebre obetime abaso bi ye no wa hanom a ekopem no nwotwe. Hello. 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 Yes sir, me bacho te onka odin be akasa free. So from Pacho your friend Gideon me Kasafri Kotima. Me bacho me do for me enti ano pay. So from Yamishra ya kanyani atuma kwa na atoro atuma so. Yamishra onye pe. Amen. So Amen. Yada se. Bye. Nyankopon ensha techima fo nyina. Yada ma se. Obetime afre na wabaso. Hello. Hello. Hello, me bacho odin baby akasa free ano pay. Asa me kasa free Baby ani me bacho mi enti o. Dam bacho. My kids are from above. Just abwa me famwa. Me can decision of it. Me bacho dan hu ye na ye nte wonkan ye o network no. Me bacho. Hello. Ya me bacho eti o. Me bacho da. Oh, line no ending why, line ending why. Hello. Hello. Me bacho didn't get better because free.
Hello. Ya me bacho me do fi ate won ka kasa. Bacho. Hello. Me bacho kasa eja yetie o. Oh, line. Hello. Ya te won ka kasa. Me bacho yemfa ofofro ontima nyina so amaye. Hello. Ya me bacho no pa mi entie o. Hello. Good morning. Me bacho mi entie baby akasa free. Hello. Me bacho kasa ya te won ka. Me bacho me entie o ewo TV no so. Low o TV set no volume no na yen kasa ewo eya o mobile phone no so. Me ba cho ye besere ahwefo nyina ne se ofra na wabo modena alowa eye o volume no e de amai na woni akasa ewo o mobile phone no so. Me ba cho me dofo hello. Let's see you no sampa biada so. Me ba cho yo kasa free. The Kasafi sampa biada so me see that team program no pa German of Nyankopo nsha bebre samba fo nyina ho ye. Ai. Nyankopo nsha mo nko so ara mo. Sampa biada so. Ese nyame nsha mo pa team program no pa e mo TV so. Yadamase. Nyame ka mo ho pa. Amen. Bye bye. Erade nso enka ho. Yadase. Hello. Oh, want me nyina so. Hello. Hello. Yeah, me don't for me bacho din baby akase fra no be. Good morning. Good morning. Hello. Yeah, me bacho te won ka udin baby akase free. Good morning. Good morning. Kasa udin baby akase free. You dey for sure credit make up see baby. Me bacho me don't for me enti wa no pay. Me bacho make up see baby. Me dey for sure credit. Me bacho me enti o kasa. Me say o menti ho e wo TV no so. Me we baby am won na me ba. Okay, me bacho ye wo Kumasi Sokoban Wood Village. Bola Junction. Enti kwaso a na hwe ekopem bra. Ye be wie adwuma de ne ye de number beto dwa na wafre na waba. Me bacho betimi afre aba adwuma de ne so. Hello. Me bacho ye dey afre. Me bacho True Faith Church International. True Faith Church. Me bacho say. Brekum. Bachai. Bachai ebi wo. Anti ya da se bebre nti nyame adom a koso no hwedwuma die no ye wi de number no beto dwa na wafre na ya kire obabi a asore no brekum ho de no akọ nti koso program ya da se bebre. Hello. Yeah, me bacho oni ofrefo a wutwa to. Hello. Yeah, me bacho te onka odi ni baby akasa free. Good morning. Good morning, madam. Okay, so. What side you question? Me bacho akasa free. What side you question? Me bacho me do for me enti wa no pe. Oni last caller. That kind of plan we have what they no for the Amen. Nyame sha bebre. Yes, ramo ebia obo modena senka ubewuram. Line so aye hye anopai. Se wantimi anwuram a emane how bebre. Nyame adomo adwumadie ye besai abetoa so next week. Kwasiada we ne kwasiada bia ene yentena anopa no nso ekopem ne no wotwe so ewo Kintom TV so. Monko so ana monhwe Kintom TV. Monko so ana monhwe Kintom TV na monhwe program yi na onyankopon so ewo enipa bibra obefa yen so ede ama yene yahwefo nyina yene a ene yede nyame asam eba ye eye True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction na ye wo
Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction na ye wo sa wo hwe akira kwaye a baabi a wo hwe mi firi bia no brekumfo se brekum ne wo sunya ho no aha sunya ne mpatam nyina pamochew wo hwe akira kwaye wo fa ka no abesi wo Sofolai usi Sofolai ya me pacho no abisa se ope atonsu Kuwait trotro me pacho tienie atonsu Kuwait trotro wo furu bi pe ka kire meti ne se ubesi wo Kuwait Junction usi Kuwait Junction pe number no a screen ase ho no 0243 81 9756 your number ofre ni a ubenya no a screen so sisi a 0243 81 9756 0243 81 9756 ana afen so dodo ahwe free borga eba be fa tachiman sa kwan so nyina oba ye mpa abo na se oba be hwe akira kwaya be pacho bra Kumasi ya dum kejeti asem na mekai Kumasi ya dum Railway police station ubesi wo pe be pacho bebre Wood Village trotro ni bi esi ho ufuru bi pe ka kire metini se ubesi wo Bola Junction Wood Village ni ya wo Bola Junction nti number no a screen so na kipu ebi aye kan se no wure betimi afi nti number na de store ni sisi a fa pen ni pipa na tro ni sisi a is bo 80 aye free kasafidie no so nti number ni 0243 81 9756 na Kumasi Sokoma Wood Village True Faith Church International no ukuada we ni ukuada bia na yehia eye mpaebo nti ya tonsa frɛ ahwefo a hwɛ Kintom TV nyina se ukuada ebai bomodena ne be piem fa wo haw eno amane no wodadwen ne wokɔdanda no fa be piem ewo Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction ukuada bia eba no pa 9 na ya hye mpa abase achekura awiatu ni apon oba obetie nyame asam na afi hunkunkun so ebefa ne nkoa so ama won so wode adanse na akọ watena ye de bomoden na babia wo hwe efiri ne bia no tuanamon ukuada bia da be piem Kumasi Sokoban Wood Village number na the screen ase no 0243 81 9756 sanso na efiada nwumire bia nso ye watch night efiada nwumire bia nso ye watch night eno ye hya ase 10 na ya pem so a no miensa na ya pon oba ubehunu se ampanyame tumi ye dwuma yesi abetena kasafidie no so ne yedwe anum obi a wako girifo mpa boda bia ni masema mekan na yeye de no edanso wankasa oba ubehunu se yes wako mpa ba akwa na babia obehura ne de wohunu say yes wo banyame nchai ti sanso na efiada bia no eye watch night kase iti bepiem memenda na ya sore ti memenda so betimi aba na oni aba ba ya so number ni biem 0243 81 9756 me fa konya we so na machia ye soft penny odifo sofwo sabakani Jacob Beche ebra ye preachi o hweye wonu ho kane mata Beche nyankopon enhyiram bebre sanso na ye chia Wood Village asafo manyina emu asambakafo adwumayfo no nyina no nyankopon enhyiram bebre ahwefo a moje bre ene adaje dodo efre ne dodo antima mfre nyina no awurade nyankopon enhyiram nyina nyame ya ntomo a na otwe sene ene ense enhia anopa 7 na ye wo kasafidie yi so na ye wie eye 8 nyankopon nhyira adofo no nyina ene sam ene bekenka babro no nyam de nyame asem eba ye from Evangelist David Owusu Ojawura nyankopon